Ebusia for ma me akosia sewa a file for appeal. Ya or sign echo court. Now I coach court to say now no temo ya about 28th of November 2025 no or say on the court enya dwen e wo kwan bi so. Enu nti wa trokata e de akodan Kumasi High Court no say osra da say now no asem no ye kan ye no mo de ho temo ba ye no. Ya Justice Dorinda Smith Atta editu dwa no osere se yemfa eno ento honom na court ensan enhwa asem no mu ye biem emfa ema no na wo kire se yenyina yenim se court ba ye obebua ye no wo ye se ema no mienu nyina nkonko ye kuna firi se wo mu nyina no wo ma wawe no na ye customarily enu bia enti efie de wo mu nyina ye jo mu de no tumu a enye ye obie ne honom a na ya wawe no court ye no ho asem e ba ye mai court share ye se ye ne yenkoye ne ade ade nyina no ene wo kire se kwan atemu ni fa so ba ye no wo kwa appeal esan se ensema e court no ntia se busuafo nti letter no ya wode e kwa appeal no ena eda so no nti hwemu de a ene na ne lawyer la yakusi wa trokata na tin ya ekura fa no mienu ya eda screen no eso no nti plaintiff no eye maame akosua sewa ono ena de asem yi ekọ ena notice of appeal odi kata ba wo chese onu plaintiff ya ono eye maame akosua sewa no ose na anu ada atemu ya ebaye no ne bo enyoso nti wosrese court no nhwe na won ka asem ne biemu emfa ema wo mo na wose the whole judgment ni nyina no ontumi accept na wose the hanu kwa no say die nti a odi court no say court nhwe na Germany aban certificate a court ka se won famna no de baye na court ka che se set na won endi mu no wose sa asem no one ne nya adwene e wo sa asem no so nti court nhwe sa certificate no ho asem no na won hwe na won ka na wose na no so wasate se odobroni ni sister ekunu no ya okodi adanse de ma no e wo court dem no no watete se yesi wono na adanse ya obekan ye no ana ne die obekan court no no ne di mu pa eno wo se ono so de no awura George na no de ne ba ye no yesi odobroni nipa no na dance ni die ne di mu no wo chese ha no enti sa asem no so no e ka ho bi nti eno de akọ court no afi so wo se de keka ho bia ha no nti o de asemi akọ court no okopie mu court de mo no ma ne lawyer for anasa obono abena ne lawyer so no de sansem ni nyina atu edwa into stress court nhwe no fa tentene ni intumi entudwa emfa emane tabusua ne na ohwe ya sei ene ho amanebo esi etie into no ye plaintiff no ne ha o de ba nyina eno no na wo se wo mo asabre on be affected anasa wo ho bi ebeba asem ni mo no eye busua panyini Kofi Usu ya owo Kumase Ebuakwa afi so Priscilla Ofori ya ono edi odobroni ono so Accra and afi Transitions Funeral Home wo mo na baby another the Lumba mu no ho na na ehye no wo mo aka Enterprise Funeral Services wo mo hacho Asori Junction Atomic Road Accra eho no mo so ewo enti sankofo miensan we no so mo ho bon asem nim nti we aye se ekono sa edi miensan ya boboboyi eyebuso panyi Kofi Usu Priscilla Ofori ya ye freno dobroni ene Transitions Funeral Home for o mu nyina ho kakrata yi ho ena ye de asem no eko etofo bo mu nyina ne se na no atemu about 28 no evidence ahodo akọt share ne so nkofamra ye no kogu wi akire no court say krata o de ba ye no endi munti sebi ya ware ni fie na ya ware no emremu no osesa ansem no kratitiru nti eno de asem no esan ekose court nhwe na wontena se biem na onye hwehwemu biem na wonfa tentene ne ya wo hwehwe se ono no ye ware no mra kwan so no yentumi emfa eno entudwa emfa ema no eno nti ena ode asem yi eko na afi so Germany so report omo seta ye botugu ye no sa set no yensan enye entum na bibia enye kama no ntumi ente ne ho ase esan so no animu die ne die unim sa na nkofo berebisa se obekọ anase wonko se de o mayehu se obekọ na eha bi mo so se ade na wontwa akiri ajapade nti no wopere anase nya ajapade nti no wopere na court mra no se yesi obi ye yire nko ade anfa no omododo se de etie bia no obetumi
enya agyapadeɛ ni mu part of it esan sɛ so obi yɛ kunani anasɛ aban anamrahye no sɛ oyɛ kunani deɛ a agyapadeɛ no sɛ wo deɛ na yɛ legal o sɛ yɛ customary o sɛ yɛ deɛ yɛ o sɛ yɛ ware ofie sɛ yɛ court deɛ o yɛ yere nko a deɛ a mmara no ma kwan sɛ yɛ ma wo agyapadeɛ ni bi sɛ yɛ ware court mpo ne ware ofie mpo a sɛ du sɛ yɛ kye agyapadeɛ no a o yɛ yere court gye efie ne court a ware ni nyinaa ade tum enti no ma me akɔso asɛ wa wɔkɔ court no appeal no wɔn de wɔse no kora ewo mu no ɛna wɔkɔ akɔhwehwɛ sɛ yɛ ware no ɛne nneɛma baako bi no bi state wɔ report ni mu no letter ni mu no ɛno na ɔno no ɛhwɛ nti sɛ yɛ agyapadeɛ sɛ nyɛ agyapadeɛ deɛ ɔdɔbroni yɛ yere na court agye na tum so yɛ yere na efie ɛna yɛ fa so ware no ne deɛ agyapadeɛ no sɛ deɛ tie biara no ɔdɔbroni nsa bɛka bi saa nso na ma me akɔso asɛ wa ɛnso so ɛnsa ɛbɛka bi nti no sɛ yɛ agyapadeɛ sɛ nyɛ agyapadeɛ deɛ no deɛ ɛho hia saa sansɛ ɔmo nyinaa yɛ yere no deɛ sɛ deɛ tie biara wɔn nsa bɛka no obebu sasa ɛneɛ na appeal na wɔkɔ no wɔkɔ fɔdeɛ yi ɔno ne kɔ sɛ atɛntene ne ebetumi ayɛ adwuma na nsɛm ɔno de bɛto court ɔno mu onim sɛ yɛ no korɛ na court anya ntum no pɛso wɔsan ba biem na sɛ yɛ fact bi na angada yie nkrataa bi na asisi so yie a otumi anya saa akonnwa na saa akɔka ne nyinaa de abom ɛsan ɛde abɛdan court nti sei ɛna amanneɛ no esi ɛteɛ na nansi yɛn ho sɛ nneɛma bi kɔ so ɛwɔ social media no so yɛ ama me akɔso asɛwa ɛne legal team no papa hyia mu ne ade nyinaa so nam social media so a wɔn mu heli ɛda ase kɔ ha ba ha ne ade yɛbɛsrɛ court ana temuafoɔ no ɔte dwom no sɛbi ɛyɛ no korɛ sɛ ɔde atɛntene na ɛyɛ adwuma anaasɛ ɔno wɔhwɛ deɛ ɛkɔ so de asɛm no si tie no a hwɛ sɛ wasoɛ sɛ ɔbɛhwɛ na atɛntene na ɛyɛ adwuma nanso so menu mmienu nyinaa so di adanse sɛ ɔno so ɔyɛ nipa o lawyer ni no ana judge ni na ɔno te adwam na wɔhwɛ asɛm no aka no ɔno so nipa te sɛ yɛ nea enti sɛ sɛbi yɛ ne bebreba na kamea kɔyɛ sɛ ɔho yɛ hia ne sa wanhwɛ kɔ na de bem akɔ akɔdi fo esan sɛ yɛso yɛ bi agya yɛn kasa yɛ bi ato aso sɛdeɛ dede yɛ no ɛkɔ no ɛyɛ aboro so enti wanhwɛ yi a na asɛm bi a wɔsɛ judge koraa te no ɔka bi ma no ma wo no na ɔho yɛ hi afei so lawyer ɔno so de asɛm ɔkɔ no sɛ bɛbɛ bɛgyina bia wo yɛ interview wo da ase ɔmo mu de ɔchi kasa na ɔmo kasa ama nsɛm no yɛ adɔso ayɛ bebrebe wo akɔ gyina court no ɔbɛma lawyer no kwampo no asɛm na yɛ din de ayɛ dɛ ɛde ama no mɛkyɛ lawyer kusi no enti yɛbɛsrɛ sɛ baabi a yɛtumi ka asɛm ɛma no esi ta social media so from abɔntɔkwa deɛ court da ho abobo nkɔ baabi a yɛbɛsrɛ sɛ wɔn ni a edi maame akɔso asɛ wɔakyi a yɛ legal white foɔ no wɔn mu nya abotere esan sɛ court nkoa ne beaeɛ a wɔn tumi ka asɛm no bi ma wɔ a edi mu ne twa tia okɔ kan deɛ ɛwɔ court hɔ no mo deɛ court bɛka no ɛhɔ na nti wɔ asɛm bi ka wɔ evidence bi prove a ɛyɛ court dem hɔ no na wɔsɔ wɔn kɔyɛ de ɛhɔ na wɔsɔ prove nneɛma abɔnten dede social media atɛnnie deɛ nkɔ baabi a nti yɛbɛsrɛ yɛhwɛ sɛ judge foɔ ɛde atɛmuo no ɛto deɛ da ɔmo ka no kure wɔ mu no without any fear or intimidation bia no judge no on so crowd and on so intimidation bia na wadi di atem bi deɛ da no de to deɛ da nanso enipa sɛ yɛ nea social media no mo wɔ so bi phones no mo wɔ so bi enti wɔn hwɛ yi a feeling na on so benya no bi kwa no de ɛho ahi bi ɔmo mo nim adeɛ ɔmo nim mmra sɛdeɛ certificate ba yɛ otumi pɛ kwan bi fa so ɛtriki osisi a wɔsɛ wɔn nyintum no wɔtumi afa saa kwan na so na ma wɔsa akɔdi fo ɛwɔ appeal ya wo kɔ yi ho nti ɛbɛsrɛ sɛ ɔmo mo di n'akyi no ɔmo ntoni down na bibia ntumi nkɔ kama nti sɛ adeɛ appeal no ɛna da pon so a yɛhwɛ ne mu sɛ court bɛhyɛ ase afrɛ na ɔmo ahyɛ ase abɔ nkuro ade wo hɔ bia so motuma yɛ ɛde afiri hɔ no nti lawyer kusi chambers ɛna letter yi afiri ya ɛkɔ Kumase high court ya yɛhwɛ ne mu court frɛ a ana date a ɔdebɛma ɔmo ahyɛ ase afrɛ so no yɛbɛkɔ akɔdi nsɛm tɛntɛn no akɔhwɛ de yɛbɛkɔ akɔsi nyinaa ɛde abrɛ mu dade Lumba bɛma bɛyɛ bi bɛma bɛgye din ɛno ano gu so a wɔgye no ADUMASA TV ya no abɔmɔden no subscribe wa comment no wa share ama obi asoso nsa atumi asoso bi o comment a ani die mu no amobuo ne ani die so atumi aba wo kasem na bibia ayɛ bɔkɔ sisi adeɛ appeal ɛna wɔ so medin di ate sɛm hwɛ kwaku ɔmo nyinaa mu ɛne hwɛ enyado makramo